adaroma the obo soro ni asase adom ne homo bro nti da so tinkwam tachrema eda budwe moja redi afrisa na ye hia bia bi di sa hwefo ye nyina ye ho ye mai na ye ho akwa aba ye mai nyina wo hwe firi Ghana ha ye mai na ye ho adwo na wo bia wo hwe firi bia se anopa ye ma wache ye wianso a ye ma wa ha ede bye Grace TV Ghana so bi di se twedi amponyankopon adom the obo soro ni asase adaroma nti obi aho ye busu ya na ye hia bia mu a na ye bedi nkomo ye ba ya be didi nkomo ansem a etwagu e won tentan fidie so ye man Ghana ye be cheche adwan fa ho na bibia akoyie asomdwe kwan so said ya ye nyina ye nim no ntintem pa be kan ho a na wa share e de ama onu a no so wa share de ama nu ne ato ye bo ase e di nkomo sansen sembebre e na etwagu ya ye be di mu nkomo ye na enye ye nko an ye be di nkomo ye be kwa ho man so enche ne ye ne na no ye nim de efa eye empanyinsemu asantesemu amamre ne amane nyina mu na fei ya jom so adwenkyere e de afa nsem ahodo ya etwagu nti abusu na mediki aka no obeka ye ho the first and mesro so obehye amafoforo nso enye bi ahwe na fei odo adwenkyere aba na ato ye bo ase edi nkomo yenim nsem a etwagu a efi bese na nsanie e na brand here friend say Mustapha edi nsem bebre ebeto dwa ema sabia am no ka say Mustapha nsem o kai no bebre na film ba ebeto ye bo ase what is the latest development if Mustapha nsem mu ba benom say yes Mustapha wu ye free Conf na ebe enti enim up to date fella update wa branch nsem nyina ye de ba be so mo ne edi mu nkomo na bibia enso awie nya Mustapha nsem no nko a whole lot na mediki aka che no and free nsem ahodo mu ba sabe ye beto ye bo ase ne breaking nyina down said ya fella ni nyina sitie yakaka ye nkase obi say yakọ Conf akodi asem na chi akoye mu hwehwemu ti de ye kan nyina no fact but ye nyina ye beto ye bo ase ne edi mu nkomo anya me nkwa na mbeka ye beje wadwen kire wo ho na afa yakọ ma no so ne atwetwe nkomo ne asua de said ye sietie enye Mustapha nsem no nko a enim se na Asantehemaa edoti ye etwagui na wotwe ya etwem no mu na Asantehemaa doti ye no echi development de bring free mu ba ye foreign dignitaries a wo nyina ba ye ebe ka Asantehemaa ho ebe kire odoti kire Asantehemaa up till now enquire ye obugu so kire do ye nsem bebre na mpanyimfo ni before ede eba beto dwa ebe to ebo ase ye di nyina aso mu nkomo na bibia akoso asodwe kwan so ntise mediki asere na maka no se oba na wa subscribe wa subscribe na wa share na wa mo bi nso nya bia share na afia to ebo ase na bibia awie ye se dia esiete straight away ye start na ye moto fans na akwa homa no so ne ne na no mpanyimfo atwe nkomo na it was special guest ewa homa no so in the person of Nana Nsuo Baye Bodey Owusu Boatin Ajeni na nyame ya adomo a e Nana Nsuo Baye Bodey ba twe nkomo e de free Amsterdam se said obi kura ma na hom ne so e kasa de tia sikadwa esunsunsu anso ne sei e dia so twen e ne be ba sa afo ne so san se bi riwa bi a ye de ye mrante ne ma ba wa ya ba ye nim sunsun mu asem pi ne bom na no mpanyufo enim sunsun mu asem enti ade ne amon se ma brante friend se Mustapha ye ho bi mpanyin nsem da e wa Asantehemaa mu ana na se ho bi mpanyin nsem da de wo ye sa no e de nsunsu anso e na onyaye e no ye baako afi na no motu yefo se sa bre ya be fa phone oba content afide so na bre bia se obi a pese okasa e de tia mpanyifo obi a pese okasa de tia nanom no e de kra na se fata se o se yura no ye se de be ya ye ko yanim no sansen semi ne sa ne ma bi sei no ni nyina to betwa ene be di nyina mu nkomo na bibia akoso ye e de amount mediki aka dada se oba na wa share am obi enya bi ahwe now Mustapha nsensem no onim se enra ya asem sha ase ya brante no ebe ka sansem de fa Asantehemaa ho misremika on we ye yira no fa nchemi ekeka ansem ama ansem ana bro so we kaye no anche ena na busuafo ba bonten ne me aminu Jude me aminu pani Jude TV etwe nkomo ya wo church nsem ase abrante no kransem wo kan no ebusuafo mfo aso because asem ne ba asa na bi se o ene ada ebusuafo kwa na hye de kutupa amana beka sansem no ana na se woda busuam enti wo kan nsem na busuafo hu ena mu gya na ma na kan tintempa na ne wo fa ne nuanom ne papa na busuafo ba abonten ebe pa chew e dia chew pa nya asem ketwa every day o take kra we ne bra wo maso e dia chew pa bra Asantehemaa ne Ghana ma nyina atwe won free sansem no na anso wa Mustapha ebusuafo ba abonten be pa chew na ena ntempa wo mo san ekọ eye esuofia himfie e dia chewpa
ekoma na no we Sofia na ahema na ohobi na no matenkunya ahemfo yewura no nyina ohobi na no de acheopa ekoye ye ne acheopa ekoye no mo bu nkotodwe etwetwa mu nwa ye mu ade na sanse o de musuo na ebre Sofia kuro no etina nya asem keto akwa na ansan akwa na eba sansem no so ya kwa o machofo so say rumors bi na mabonte say Abusuya ene mu nua be ma me confirm me dia mayi na ya say Mustafa is not dead. We are coming if you confirm no china ye be ti dia ye kan nyina no enye ebia mesrem kan obi say these are facts ya asem bi ye kan o asa abre nyina fact na ye de todwa Mustafa owi otiase na ahode kwa bank kakra ti yen kam obi anti bi say Mustafa is not dead. This are rumors na abonten say abrante na ye nyame dia Mr. Take it from me, say, oh, we doctors na kasa. The day some doctors they are to jar. It mean about some bibinti on say, or more juma, or we are into no almost your mom per se. On the bar and from him, a man saying, no, so omuni, and same say no more can. To omuni din come up with Eddie see if our son same way home. Yeah, said be in I confirm the amay and say, Mustafa is not dead. I was saying, Mr. McCown, any demo. Mustafa, oh, we, Otiasi. Otiasi, yeah, or shadow crown, a trivia, or did the honor. Ahoden kakra ba ya me ada romanti ahoden kakra ba ahoden aba na afenya no nko a abrante no wo hwe no a wire refined ya me de make akosi ni se ya me ya adom na ofira sabia wo ba ensem bi okeka mre bi atwam na sabi dia suche na obeka na anu sa nsem na abrante no o ma abonten meke according to your koye na so di da woni ade a o ma abonten emeka sa nsem ne bi enti na se waye abode afoforo an sa say the Christosom ye be kan say we be nyame mu an waye abode afoforo no Mustafa is now born again. I mean was suade e de afidi esi ni nti oba abonten bi mu a o meka sanse ne bi mbara am confirming say sabio mesremika abrante no onwu wote ase na abusuanya no nko a onim say ebi a abusuafo ne mia menu apa ni Ju TV ahwe nkomo no obo de nsem bi to dwa say o wa adwum ha kakra ya Mustafa abusuafo de to dwa say yenua no wo adwum ha kakra na adwum ha menua me da se ye enche be kan message sina to de be bia wo a wo hwe me bia fo adwum kyerɛ be to ebo ase nya kenkan ni na bia ma adwum ha abusuafo kan no na enye trasa ye kwa be to bi ma na wo say sabio to adwum ha wo na mo hwe no ma na keka nsem wo adwum ha wo na mu dia no ma na mountain so doctors report about mountain ya se no kra brante no sabio em say ensem ha kakra na doctors reports na ban the ensem no mo ka wom ye betu ebo as nya kenkan ni nyina said ya esi etie enso honom ti I am confirming say doctors reports about mountain ya efa Mustafa sabi adwum ha wa yesusu say yenu abe ma no wo no ye bedi no so mu nkomo na bibia wie ansa na afi na Asantehemaa dot ye chi mpanyufo awodo ye fira chichiri benche ya wo nyina nkrata ode aba betu dwa na wo ka Asantehemaa ho ene Asantehemaa esu no ya kenkan ni nyina so amahwefo di straight away making kan krata na free ayarsa bia ho na ba na sa na akwanma ne so ne ye ne na nsuo be ye bode wo su boate anje ni hwehwe nkomo na fa ye tie de ye ka krata yi abusua efri Sofia Polyclinic ye wo Kumasi Sofia Polyclinic ho ena krata na efri na krata yi or say a medical report ya o chere say patient name na say nipa no a krata na fa na ho no Mustafa Suleiman ti abrante ne din ankasa ene Mustafa Suleiman na number hospital number ne ade wo ho abrante ne wo mfie 29 ti Mustafa oba abonte be kan sem ana ense fata no the age I am confirming to you say 29 years and wo na die January sabia first acceptance and I say first attendance hospital one na 13th September 2024 was your year pa 13th September 2024 next afie twam no afie 9 a bubble some no that ya to do me ensa and na Mustafa at ne call hospital ya Sofia ya sabio mesremeka nya se me ka dia sere ne mom sabi ye nyina ye di nkomo arewo sem abenti amon nche me ni die mu 13th September 2024 and a Mustafa a call a Sofia Polyclinic ya na isu se fa na dwemu kakra sabio nsem kakra ha wa na dwemu se ye di kan ne call hospital the last visit and the last attendance our hospital ho 22nd August 2025 that's the last month eboso me watwe atwam ya Mustafa Echo Hospital ya ni na fa sabi the Jesus se fa dream how kakra ho
ɛne na man ko pie hospital hɔ nom na yɛntie diagnosis doctors yɛnhwɛmu fa abranteɛ no ho no ensɛm wɔ de abeto dwa doctors yɛnhwɛmu ni adeɛ wɔde beto dwa sɛ mental and behavioral disorder due to multiple substance abuse maame nsa nsi so bie mu abusua mental and behavioral disorder due to multiple substance abuse na sɛ doctors no report ni adeɛ a ɔyɛ nhwɛmu deɛ ɔde beto dwa ne sɛ ɛm sɛ adwene mu ha kakra mesrɛmeka ɛba ɛna afei ne tibea ne suban mu nneɛma bi si so kakra ne nyinaa sɛ sɛbi wɔatwetwe nneɛma kakra substance abuse yi bi ɛna ama de saa nsusu asoɔ no aba yɛ nua bɛrima no ɛso ɛkrata na efi doctors na wɔbaeɛ sɛ bi efi aresabea na ɛba akɔgye nkyerɛmu nti na yɛbɛdi bi bɛsom ahwɛfo yi ɔmo kyerɛm sɛ the above patient visited our facility polyclinic psychiatric unit on the said date with psychological complaints with his relatives. Next, ɔkɔ hospital hɔ a ɔkɔɛ no. Na ɔne abusuafoɔ no bi na ɛka ne ho a ɔmo kɔɛ na ɔmo kyerɛ sɛ ɛm sɛ ɔmo hu nneɛma bi yie ɛde fa yɛ nua bɛɛ. Na sɛ nneɛma bi a yɛ nua bɛɛ ma no yɛ ne nsi so ɛmfa ma abusua no nti na ɔmo kɔɔ ayaresa ɛkɔgye emu nkyɛnmu a doctorfoɔ nso enya ɛhwɛ no. Na ɔmo kyerɛ mu sɛ it is being managed and currently on monthly antipsychotic injectables and tablets. Patient's current condition is in a relapse state. Yani a yɛhwɛ health personnel so ɛmɛ mbɛti ase yi paa bɛde ɛmɛ health personnel ba bɛde yɛ kakra yɛ yɛde adwene bɛfa wɔn de yɛbɛkyerɛ adwene kakra ɛnso wɔn tena sɛ ɔkɔ ayaresabea no wɔn kyerɛ ma yɛbɛtɔ odwa sɛ wɔn manage ne situation no yɛ abosomi bi akora no ɔkɔ ayaresabea hɔ ɛma neɛ deɛ ɛwɔ sɛ fata sɛ yɛde wɔ no sɛ ɛbɛyɛ asɛbi omi sɛmika ɛnkɔte nfa so na yɛn nua bɛma no ayɛ deɛ bi a ɛbɛbɔ adwene ɛne nteaseɛ so nti bosomi biara no ɛyɛ known sɛ Mustapha ɛkɔ ayaresabea yɛ ɛwɔ Asuofia mekyerɛ ɛyɛ Asuofia polyclinic hɔ every month biara Mustapha ɛkɔ hɔnom ɛkɔ kɔgye ayaresa na yɛn sɛ ɔkɔ akɔgye ayaresa nko a ɔkɔ bosomi biara abusua sɛbi dɔkotafoɔ ɛne mpanyinfoɔ ɛne adeɛ bambɔ sɛbi dɔkotafoɔ ne mpanyinfoɔ ne wɔn anim de ɛwɔ ɛyɛ apɔmuden ho nsɛnsɛm no wɔn hwɛ yɛ adeɛ sɛ fata sɛ yɛde wɔ no wɔn de wɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ atebea yɛ ɔwura mu no mesrɛ me ka nyame ma ne mpare yɛ nua bɛrima no ɛnkɔte mfa so na wakɔyɛ biribi a ɛnsɛ mfata wakɔyɛ biribi a ɛbɛtia sɛbi mmara na ɛtia ɔno akasa no ho nti ɛtoa so bie mu a ɔkyerɛ sɛ patient's current condition is in a relapse state na ɛsɛ tebea na ɔwɔ mu no akɔyɛ no ho biribi wɔ hɔ a wɔ mu a ɛtumi kanya ne ho ne adeɛ a na ɛnya asɛm ketewa kora ɔsɛ ɔtoa so yɛ ɔsɛ I would therefore recommend to the authorities concerned to consider his condition, assist with necessary treatment needed. Na sɛ ɔmo de krataa ba ɔmo sɛ kyerɛ sɛ ɔmo bɛsra sɛ wɔ deɛ ɔmo pa mpanyinfoɔ yɛ ansɛm yi bɛduru ɔmo nsɛm sɛ ɔmo mmoa na nka ɔmo nyinaa yɛn nka mom na yɛnhwɛ aberanteɛ no na pɔmuden mom sɛ ɛbɛyɛ bɛboa na tebea ɛwɔ mu no ho bɛtɔ no wɔfiri manya n'asomdwie no biribi awie ɛna ɔmo sɛ ade taatoɔ sɛ your cooperation is very much appreciated ɛno ɛne asɛm a ɔmo de abɛto dwa na ɛsɛ dɛbi saa na ɔmo srɛ ɛde ato dwa sɛ ɔmo bɛhia sɛ yɛn nyinaa bɛka bom na yɛaboa ama yɛn nua bɛma no nya ahoɔden na wɔsan bɛka wɔn na sɛbi adwom haw ne ɔhaw ne amaneɛ biara no biribiara bɛ so ɛbɛte na yɛn nua bɛma no abɛka ho asomdwie mu saa bere yi ɛsan nsɛm wɔ yaw nti yɛkɔ ahoma no so yɛn na nsuo bɛyɛ boɔden owusu boaten agye nim adwetwe nkɔmɔ na nsuo bɛyɛ boɔden owusu boaten agye nim ɛna yɛyɛ wura mesrɛ meka kɔtɔkɔ hene ɛda mpona no hene ɛnkɔ soɔ hene na yɛn na ɛbɛyɛ twɛn nkɔmɔ abusa saa so sɛbi o deɛ yɛn fa no sɛ deɛ dɔktafoɔ ka sɛ abrante no sɛbio ebia awɔ adwuma akanto nkyɛn a sɛ obi kura ma na hom ne so akasa ɛde atia ɛyɛ me obi ma na hom so akasa ɛde atia asante sɛbio mesrɛ meka o kasa ansɛm bi saa deɛ nsunsu aso da bɛba so sɛbi wobɛtumi aka ansɛm bi saa afa ho adi anaa ɛdi anamɔ nkora na abrante a wakasa ansɛm yi na abusuafoɔ ntu sɛ ɛbɛyɛ na to atwa nyame nkyɛn de yɛwura na nsuo bɛyɛ boɔden owusu boaten agye nim ɛwɔ ahoma no so na yɛ yɛwura asantehene de dampona no hene ɛnkɔ soɔ hene na bɛka yɛn nsa ɛwɔ ahoma no so ɔhene wotumi nka nya nkwadaa nana nya nkwadaa ɔroma yɛdɛ ɔbɔ ade ase ɔhene wadi ahyɛseɛ koraa sɛ madi ki aka no mɛsrɛ na wada ho adi biem ɛde akyerɛ mahwɛfoɔ wada roma
Okay. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Hello, Nana. Nana, what are my passion? Yeah, what are my? Mm. Okay. Okay. Nana, where the end here? Young quantum this way. Yan can't be shame. Now, what you here? I don't mean I'm not touchy. Asantehemaa, na Asantehemaa, edoti ye bibia akọso asomdwe kwan so. Bonyankropon ma bibia eye bọkọ Asantehemaa ne Asantehemaa ne etwamu ye. Na enye kuma akra. Na no ne ya wada. Ya yi wano ye se okosie na Asantehemaa obi anko Asantehemaa nyina. Edi osie eye woyo edi so kama amamre ne amane. Na ye nka bi nhwemu a adechin ye video bi ba tafie no so abrantie bi reference Mustapha eba abonten ense obeka de ohene mesremeka esewani ense okakire edi tia achia me sabio eba bi tia Asantehemaa ya amamre ne amane ma na ahima mesremeka okwa mpo nsem ne bi etia na ohene sansem osuko no ma ebeka yi ede ye bedi mu nkomo so bi be sori akasa etia sikadwa mesremeka asori akasa etia Asantehemaa na no mo tedam kunya na mekasa achia me mpo sansem no bi tu sana mo bi sa sunsumu susanso bai ana obenya die na de obeye sa na busuafo e ozo mo ye se be be boa mato atwa nti we wada roma okay okay na ba short menka na ba short menka wada roma bro hello nana wada roma ba short menka network abuzu ya wada mo pass okay nana yinti wada roma Okay. Yeah. Oh, na, almost say I dream how kakra wada roma. Okay. And that's all they are. And that is a oh yeah, on tia say say buja for the say adwuma wo te man the cars as some sense otimi sha atade otimi twika anya sa yeah na ba cho tia no correct oh okay okay asa na metiwasi ya odi ohun se eya ni da ho wow
Okay. Only so, yeah. I said, Odiye in our crater. Okay. Hey, Nana, common channels. What are Roma? Nana, wait, I just want to check a car. Okay. Okay. Nana, my friend to me and some free beams. I want to have drink a car. What are Roma? Nay, some free beam. Okay, that yes, some free beams is here. What are my say first is here. Okay, I'm saying, and see, what they say, mon fan chair, one to say, home, my dear Juma, you will be an edition of a car in my team. Now, you say, boy, home, be a sakuma, a woman to see here. Then a man so by a board day, also boating a genim, ya, year, Kotoko, and Costo and Action, with the sir, I did you say there be a can mon fan chair. I feel near chassis, Timon fan chair, ready trading upon your coupon. Away rather Jesus Christ to amen. Yes, I'll call man to be then and so by a body. Also, what's your Jenny Martin Train Company? I have brand here, Mustapha. Yeah, said Waka and friendly man, Sam. At the Afa Asante, any Asante money home. And some more kind make me a school, my mean to me for 1 crown, more sounds to be him. And Tina mean to me. On my own share, baby, and so into me, yes, sir. Okay, now that's about one. So, any, and what could be more dark. Ain't you well? Okay. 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 Wow. Okay. Yeah. Last year. Yeah. Excuses are too much. America said, not be here for the claim for time. The political party was already a law bar. I knew very useless. Drastically. Taller than a kingdom. Okay. Wow. And that's Samuel. Okay. Yes. Okay. Yeah. The ex-princess Diana. On any time, to defiant. The boss of Umukonya crash of France Paris. And Mustapha demand said you will be UK. France is also not a man who flew to Papa. You won't put a papaya of high carpet and church. Yes. Fly the bank to Egypt. Yeah, to Ghana, the Americans are in you. So we be a cassette. Okay. Now, so much Marcus said, no, so move you out. We don't have problem. Yeah, yeah, to my feel. And you have to come back. Okay. Mustapha
Ana o bu na ma ko da yare sabia nyina wadaro ma. Anokye si adem sa ahoden ba aka. Ahoden ba. Anazo obi fun kuma nya wadaro ma. Se mpanyifo mo na maka me ati yi. Mo na maka me ati yi mpanyifo. Yeah. Okay. Avosa, Ashanti Defense Force. Yeah. Sir. Okay. Hey. Wow. Ni an wo me kra. Okay. Oh, okay. Okay. Yes, be more. Okay. Wow. Wow. Nessa na me to see ya a wake up call the ma Asantema yes a wadaroma. Wow. I know crepa. Okay. Okay. Ashanti Defense Force. Wow. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Yeah. Yeah, I'm as okay. Okay. Yeah. Wow.
issue. Yeah, we feel Asantehemaa. What's money I got just a good one. Asantehemaa by him free. You answer the say Ghana for. You don't want to feel confused. Okay. Wow. Maybe as an Okay. Medium, wow. On the Musa assassin way. And I jump with the money of fee. So we grab mother home so. Akasa tia esikaja. Akasa tia and I know where 1 centimeter. Na me pese akyea me. Nipa ko no sunsun so bi wo betimi aba na so ana. Se bi sa ho de na abrante na busuafo mo nye de wada roma. Okay. Psychologically, Mustapha, psychological problem, mental trauma, I can come for the normal. It makes us maybe our quiet bonnie being a bonnie in the different. Okay. Okay. Yeah, very good room. Okay. Yeah, you can. No correct. There be there. Yeah. Economy, yeah. Yeah, no correct. But boom, come on first. Okay. Okay. Yes, okay. Yes. Okay. Wow. Okay. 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 Yes, and any wake up call, any foot of a mobia, 1 year, a solid barbontain, a bed cancer one, and send fata, a fast Santa. A 2 traffic, no way, be out to Janessa. Okay. Yeah, no correct. Criticize as constructively, okay. Positively. Okay. There's a freedom of speech. Your freedom of speech. Oh, okay. Okay. Wow. Assembly member. Wow. Sorry to say, I just want to electoral. The two small family. Okay. Political colleague, would make a decision, and yet discuss it. Wow. Now, could be said, so be a prime minister, be a minister, not my video, and now say, Uber Holland, Uber Netherlands, you can't be the Netherlands, North Holland, Amsterdam, for me, in Komfo, North Holland, Uber Rotterdam, from South Holland. Now, me, I'm a far camera, it's a Brabant for said the minimum answer. Okay. And now some of the United Kingdom. Not English near phone. Scottish for said the million. Irish for minimum. I'm okay. It's easy. Okay.
Okay. Now, I feel so because yeah, some Magana Marani, because can be tell to the US. Oh. Supreme Court judges, some cases require guys a kind of circuit court. Okay. The common man, some of them can get to it. The Supreme Court. I'm really in favor of Kevin Taylor. We float in this. Who's a Ghana persuading? It's no more working. Okay. What are you? So what is a Santinibia? In favor of defending Asanteman in positive way. What you are catching, see, you are about to have the benefit. Wow. So, and I'm so when you are me, I'm waiting at you. And what fast a wow. So, me, the near one, the point, the bottom being out. I'm not the millions, I'm lazy to say, since Komfo did some fortune something, and Komfo shy with we are ready. Nana, I don't know. Mr. McCon, yes, say, one way, yes, I know. If you are no one in Saka, near fair photos, Nanka in fast, than seven than I said. Okay. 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 Me kwabre this year. Kwabre and Cassie this year. Kwabre. Okay. What are you? Wow. Wow. If it's a maybe you said, be better me, I could not publicly. I can say it's here. Asanteman came to be a baby and said, we shall see if persuasion fails, force must be applied. Wow. Say, the moment, what's in a national pet? So, United Nations, you should be able to say, you might have to say, okay. Yes. United Nations Charter, the amount of the Sudan Cassette will be funny or be okay. Fine. In Tiamin of the cassette, Miyamushi, which we could. I know about the Trahubi. Yahuba, which they are, Yanya, because you said, okay. Sounds of a man treating said more sentiment, we are sentiment, the Columbia will teach me a fact, and maybe a man penny food. Okay. Send the bay will be so bad, you can't hear Hulka. Intermediate, Massman is a Fossa. Okay. Any Asante Defense Forces or whatever. Maybe I'm a support to a phone number in a very new time. Not any package. Wow.
Matia ohene mone kasa waka ni na ye be stress we da ma do bi so na otu mante no o mo e cancer hu no o munyai na nze okuku na nya keke no so enyai na bia yinya no so obi yesa ya na se bi ye hu se de dia fam na kwan so na Ghana ma no wo de na shanko this year bia nkwohwe na kra nkwa wada ro ma hane okay TikTok no money ade yeah ana we the doctor's report wan kasa ba bonten ama ya ken kan look at this yeah some report do how you pay anu mumu de asem mo atone bia asma me no kam ana me ka se me o ka se me asase akwa na wo ye den hu sa bosse abia so yes yes mo obi ampi wo ye den mo fa fu wo ye den so ma te se mra we madam fu sa mra no na de me ye oh okay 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 are you okay yeah okay Mustapha na ye ne di woman kaye pa onim se wo ye ade because ade na wo kan bisa predia so on ka se Conf na ye ni ya ba se wo sa Conf yes yes ye ne dia hello honey Basha mati on kafa wada ma yeah one thing na koye de wo ye yeah hey na wada ma no de say nipa na wada ma we de me say no de on say okra hwe ne kra on kwa yenya hwe ne trim wada ma no kwa de sanade ya na be eja ya asemu okay your friend is Yugoslavia, Serbia, Montenegro, Bosnia Herzegovina, France and some say I was 1994 and 500 within 10 days, no be a 100,000. wow Then Hutu and Tutsi, Rwanda, ABC, and to sign you win any panel. Also, we are here. Who are hidden agenda? No, ABC. okay And can you say, just you took na yen twa so wada ro ma yeah you trust yeah yen twa so yeah no correct billions of dollars assurance plot and so ba assurance na aboabo no ye no esimfo aka anya to ye mpamu bia ni na say ya ni pa ba ma ya tena ya ware ye ho and so tena was mo de bonti ase ba be tweka be ya to kaje wo de sate ye no gedin ya sere obia na ye ni asante fo ye si ata wo so de won
Okay. Okay. Yɛte wase ɔhene. Okay. Na deɛ ɔbɛka atwa to na yɛnya aware wadaroma. Okay. Only Monica, sir. Yeah, that's a power, Wadaroma. That's okay. I was in the Kasai and answer by a board day, also watching Ajinim Nana, and a year across the Asante Kotoko, and a damp plan and Koso Hena. Amsterdam, a bridge memo, and an hour, Sabri in the Kasai, a man in a drink share by a fast answer and somewhere. Akosuya on the name say a branch of Prince Mustafa, Mustafa, yeah, Breàk Kenny, and some. And the HW 110 we now buy a brand and Michael Pen and Santehemaa bread. Now, Bob one thing and the very number one thing so a video said the air can somewhere broad drink and in tears the tia as Santehemaa, a man sending be tia at Chami and a moon seminar. No, another drink to bar after science and some no emu yes, if you me one seminar. Emma Sebi Mr. Meka for yenties answer the more fan chemis and more seminar. And yes, be a boy by a name wa come for any man sem and some when you quite so Nantina more so I say no not about your chest one day of what answer so pass of what bra abon so no you can as one at the same baby and then so be a boy day also what agenim at a home adventure about and so abusia you want to be free enough the akabia fan to us and bro way Edia Fakras, and then they can be kind by Grace TV, so baby Ebenezer, Trading Ponyankopon, the bedroom, any year, yes, some point in stress up, baby, or be kind na was subscribe, my now sham will be your baby, and so any big asher, no 10 notification, no, na yen so yet to me, and you now boom, Yahudi, Yankropon, Trading Pobas, a yardom, your boss, Rony Assassin, a bay, a bussian, ye shouldn't be free one empire. And sana the akabia dia to aso mamo na bibia enso awie menim se di pa bebre do adwenkyere aba ma lenda oten wo do adwenkyere aba efa sans nsembue ho afe nya wonko a countryside wo do adwenkyere aba e dia fa sans nsembue ho ya mu na mo kire se nsem no ekoso no e ha adwen pa okay nti straight away network ne ha adwen but yen try and clear some of the messages na fe yen fa nyina enso empem wona brepem de akabia enso ato aso ha adwen but say the medical catch so abre encha brante nim say nyame adom a ye be na frere sabia e na wakọ na busuafo de nim de na akọ Sofia himfi akọpa achew okọ e na busuafo bu nkotodwe pa achew e ma nanom so atwi wonim che say etia asante amani asante amani say bi o te krob ya asante kotoko na asase so empont na asase so mpo na waye man Ghana ni wiase mu a eni die ni boso mpo na so de ma achame eni asante man nyina nanom kan akwa amani ko wie say enya ne kwanso no enti brepem obetwe omo do abegina manhia kotoko fie na chewpa bi ese fata bia o abesre se bi krob ya asante kotoko ne ya oye bata na owo wiase nyina ewiansa nyina odo na odi achew na busua fa bi me na nso be ebo de eya adwen kakra empempi obi ama na hono so a obeka nsem nsem fata na o ka dia fa asante ho na kame akwa ese mesrem yingina nipa ba akwa ka wo mse Ghana man me mpese me kasa ama akwa ese me ye tribalistic but so make en kre si ahwe mfie be kakra ni obi obama hono so obekasa e de ti asante bia no ya na to do no 99% ho mu chemu odi okronkron omo nya asante fo enso omo sori na omo kasa de ti asante if you suffer ma for mo yam for suffer ma for so e be kan sen bi de fa asante ho e ma ne to emu a e ma de enche ye ko afia pokua ye nua ba afia pokua so be kan sen de fa asante ho ni nyina ko ese mpempi won ye be kasa de fa asante ho no wonya asante fo ma ye wo se be bre no anya asante ne so de ni bi ni buo
Emma Chiame ma Santimai. I didn't know what's a bassa. Na Edin so be hu say Santini this year be ebe sorry akasede tia o hene bi o baabi. Nanso mbe bi ahofro no asori a na mo kan sem wa ensem fata. E dey fire wura no mo. Ene Asante. Ana ha adwen. Yes se me nyina nyae. Na ye man Ghana yentimi empem enko anim. Ye nhwa ade ntwe ni bi aba na ye mfa nkɔ. Julie Chuma say Papa Julie and then all the can ba share na the love emojis. E your papa. Yeah, what share do as baby I will be am wherever you are, why? And that's a pass what you pray. Now be kind so sending you love. Papa Juliet Chumesi. After Richard, boy, must great job. But that's Richie. Can you say GHS more fire? But that's me. We have work here. And after me, I'm about Juliet Chumesi. I say good afternoon, bro. Good afternoon. Me about Pombo here. After Richard, boy, must say I follow you since or anybody. Oh, okay. Anybody media, Matia. But that's it. With two chairman, I mean count. Yeah, that's what GM first. So after a day, man, good evening. I'm watching you live from Germany, Bremen. Today is my father-in-law's birthday, Mr. Deàd. Safu Nimo in offense. Wish him a happy birthday for me. Okay, Mr. Deàd. Safu Nimo ya offense. I wish you a very happy birthday. Nyame ka ho na omo ho ban ewe yerade Yesu Kristo demo. Afe owusu ajare Samuel say watching live from Accra Pokuase Katapo. Sami be able call there. O chair do party chair by grace that say. And afe Tomvis TV say good job coming na me that say. Nyame sure pa. And afe me amma me mercy amano okuya pim ni de she konkran nya sam keto ofie. O say je osu ba ko it's long time I'm sure to get in touch. More of him have a wonderful day. Matia ma me that say. Nyame sure say waje bre na be kai ho. Okay, I pim this concron. And I feel like to miss a great time coming with us. Nana, I don't really understand what's going on in the country called Ghana. And yes, I'm to a Brennan Caribbean betray. I feel Saul Tostos and so or say he should leave but should repent from insulting the Senocrepa, Onyajin Saka. I feel both just keep the fire burning. You are doing a fantastic work. But that's a bonsu. I feel also Jerry Samuel be how can a madman drive his children to school safely without problem? Who understand this? Yes, I'm saying. After Joseph Kabativi, and that was a good job, me that say. And after that, to me say Asantehemaa independence is on the way, me that say. And after you must say kudos to Zongo youth. They don't support this kind of nonsense, okay? And I vow to discipline Mustapha, Matia, Ma Linda, Abebi must say, him very well, but not beaten to death. If he pass away, remember God will ask his blood from them on the judgment day. Mustafa did big mistake, okay? And then I say Mustafa yan train us name say kum there there be no kwa yin na yan for so. Na yen to music I dreamt about 2 Mansa Musa and some powerful people having a meeting. Kwabena was coming is fire, Matia, Brennan Krabia, and a betray. Malenda BMC Kotakohene himself is not Basa King. He is very peaceful and calm, and I will never ever support killing. And Okrepa on Kokruku M4 Sosa. And I to me say Asantehemaa independence on the way. And after I to me BMC fantastic interview. Abusia and Penny Quine was said, yeah, I be we away above had a very me quine and Nanko channel, but Nina SC. I said you could be a Roma and a soya snare, and my DJMD a bro. Be any OB trading enterprise. One more Kumasi South Central Junction. Mr. Wadi Dina Address here, quite so. So, oh, Sheme now Kumasi South Central Junction was Santimemo, oh, Kumasi Ghana. Now open Tade Papa, open Power Papa, any perfume Papa, Eddie Ogun with Mr. We are seeing a Bacope and one is South Central Junction. OB Trading Enterprise. Ho and I'm Mr. Was a furniture. Like what you are Tade Papa, and what you Papa Papa, the BPR, and so Enkoy and from our mobile age, no one him tipa. Tiabe Major first name be Aquay, the amount number no 0530 994553 0530 994553 OB Trading Enterprise and perfumes papa if he enter the papa and then papa fee and OB Trading Enterprise and so also and a Better Grace Financial Services make for at the amount oh America which memo Canada which memo sabi empo ni wo sie sika ho anampo work permit or study permit now ni ho biemu a Mr. wa make for insurance company papa at the amount ya omo ne Better Grace Financial Services omo and now the ho bata omo a ye hwe adwuma omo intermediary omo financial expert ya omo hwe adwuma wudi ebra wo ba no more connected with the amount financial service papa insurance service papa with no manya enkitan wadi dwuma na da chi bi okwa ho yehia mu a ho ankyero wo no mudi dwuma ko ba business or how ya mane bia ma na mpoko pension now yes ka Better Grace Financial Service that romanti on be connected with my insurance company papa bi na omo tibe ma sika boom ya yenye oto bia enso enfrem timisro ehwe ohenere dan na kusile dan na then twetwen komo na bibia nkoyi emfa ma ohenere dan the diner and number no 813 American number 813-408-1084 813-408-1084
84. Better Grace Financial Service and I will say financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. Ebusia bedi at the company was with a quick one and ever some repem yabishia. Yamin count. Mr. Shem will be near Bishay. Naina in the mum. Yamin count repem yabishia or don't qua mackerel. Bye bye.